Elom Doche Kenya se Samai Akate Farms area or your complainants accused Felix Agbavi court order in court Piao Brapeni hello mami ewie nyabotre yewo Bible yewo Quran yewo bodua de na ugidi Sompa 93.1 je Pacho found send funny page o se bodin bedin de Jibril bikuta Quran bikra Quran asema making no cretrodo from so be anim from so back Ukraine Allah aboa me amen bismillah papa ewie de mami muhumi ha boni nya boni ba boni mo din papa mo na me damase sama mama me kwanya ne ma nkramofo nyina barka de sallah yasi nyina barka kade ne de mam tutu amrika ba ha ne se mehwemo de bia sompa ba ye nche de nenso ehona mi tv ni bibia ya damase ni de mutimi ye na baby amete akatelas gate me abom sisi bi na me me mai de eti ho na me tena ho be 7 years di area ho a boy bi wo ho no sebi omi pepi ni ono so ya nwani na okofa nkwala efri omukro mu a na odo ma ba ho odo mo ba edan bi wo ho a omu bi ente ho no de nkwala nkugu na odo omu ye kenti omu kenti enka kaye mum na me de maso tutu wo no wo ye nkwala no ano odin mame me so mo mani bi me tia ni se mi nwa no me kura nkwala enkono why adwuma usisi munye lazy awoso malish mi kura nkwala enkono o munyina so sebi yesi be ma ne tu hia ne akọ ne madi mi si so me bobla yesi be ma bobla ma body emeti ma ye bia mi ti kwa ko baby asofu ko e Libya Sompa it's not hot 12 years enti se obi ye nkwala bi se ya na ya mami omo ya ngrafo mso me busangani nenso ka ni omo ni twa ka nenso ye nyina ganafo so ho dua edin ya different me free man na me de akototo mpenifo bebre wo ho no na ya ngrafo na nim omo se boy no omo ntini nka na asem the first one be pie na me ba na me kura touch o se ho ni new site etimu se na omate volunteer afoforo etimu timu sa kura bi djebika wana mso touch to no so say gira ho wanyina ho a be de ade bebo anu gira o tell me voice no gira na ye nkwala no akofo mu bi on hwehwe on titwi nso wana mso minim no minim de ta no tibidi ne kofie tibi edu fie na me frɛ me ba be mu ase won fa ntuma anya de se me wo mayo ho won fa mamna di frɛ no na mdi kofie na busa nso adidi minim condition omu wom oso oni di na mama ile ma na aduane to wie no ana me busa no o kyerɛkyerɛ na kyerɛ ne bla no nipa no kofa no ono na ebo no na odi ayon wo abo ne na no ama ne twa ntima asemuni me man ba bi dai ntade kye no ana me ko fie ho no telefone fie ho na be koto ma me phone anim no msi wo ntimi nka na asem na akora no anadwo no ne bla no ebo no a nti o ma hu bebi o fae ana msi mi hia no okuru fie ntimi man ntade ne trouser ehye ana on de be share papa ne maame ne nsa me dame hono anyam yi ana me kobo promo committee for amane so de akosu no ana odin ana mo so nkoye case ana mo me ni abre no ame cover wo mo no aya hu de be ase o ma se mo aba na mpeni Ghana ana me twen ti mi hia akora no opia balu no se togusu na mse ade wo so adwane afiri o ye adwuma ade apiska ade akọ bi gina ho din ni bo mani sei na bisu ade no ye bo ano ano koye ohie ma se proye kwadwo eso de ano pabobo to wo nti obi a sole ano akọje obi ba ne de o mama wo ye bo ano ma no koye anche na do odi ho so na asem na me sadu ko to mani ma me so wo so kura mani ade nchen o nyini sa na wa wo mapadu say ya ka be o mu say obi ma Sompa 93.1 and also ma ko ye case
ono de n'ani afi kakra anam de ne ma obi so onye adwuma beebi a okọ no se ehwe 1.5 waso wa be mani ska no obekun obebo odua de obekọ adosu aku nam se ana mema akora na koye adwuma na so ono aye no onya ne botum ska de a nti me money chop money no ma money lord fair na ka no me na skore mampon ti 3 days no nam se nipa no first ka ne to 3 days me wo fie me abafie me pie kakra ko me nan fufu bi ho no baby a ye to spa me ho na akola no a me ma no ko adwuma ne masa na so ne kon ha e dia mokusam agunani ei akome me yiri fie na ko beto me fie a sofo kamekuno Sompa 93.1. odi mekusam agu akora nani kamekuno ei edie na ekoso Ghana bright appear who were child right international bible wallahi kasam billahi se me boa mi twakwan me brace ansan medi sofo ko beto me kamekuno sof ka de besi edie pay enti wono mo no oba ye ko ne meni sei na we ka ho okura ne meni oba o ka kire me say free man nentwie chenwa wo chen say ahomada no kon ma me pagya mani na si bom no ja akola no ana me fa aboebo na so ana me tia mu say me ba no fa blantam ra me twitwa so de ayi dade na bo man na kire pa say be ma wo ha ana enu he ade kyen no be pa ma chew ana me tu ne fo say do ya na enyo untimi omo ha wa form kwai do ya na enye obi ma o obi ma da kyen bia na wo no wa nyina nche wo so obi di be no me tubo yifu saa na msi ska no because ska no Thomas was say Tommy ska na yesen was 2.7 3 days ka kran betima kwa be bo so me 2.5 na mji ska na mde ma o say fa bi so we ndo betim da lord fair pentade bi ma no na won hihye no onye dey na fa no komo ma me 93.1. wo ji ska no wadi afi na akra no hu de onye bi me so na me hu de menye ana kakra kakra na e forso ya na akra no ono atimako me ho na we so aba tese omu ni kamafu ba ku we no 18 years no te wasa no ena ohiama na aba adadoa free man me pa cho mo metra osofo me omumra ba ko metra ba ko na ehwe ye ntorigate wo mo emi nda agno so wo mo kakra na wantade na jamo mu dwale 18 days ni so mo mumra de mo free man ma pa cho tena na ma we so metra so bra 93.1. we are sini na hu matade na hye wo mo na ahu tv so ntia be ye fenti mu na mu hu wo mo physical ne tade hye wo mo a te sa dia nanse atwede akodi suku first ne yeko no mega house no ne BOC hwani krachi ablante woda ye frosey Stephen Elom na say na mu ntitwa amudi agwe ba me so no sa no ene say wo so ye frosey Kobi wo so ye agwe aw now to me savre what tonkola ne so awrade nyankopɔ peja moto am na mehwe de na ne moto am affect no de wan na bibia ne moto am ade na aye papa no be farm da ben no de mo ba ha 2018 mo ba no se mo be den o se odi mi ko school sa no ka che wa wofo o kro be so kodu eno ofa he o KJB side enti otua sika bi ma wa wofo ansa ode wo ba baby ehyehyɛ ne se oba ode wo be ko school no ba wo ko school mo ye den tentenjuma nkwa na odi ni ye ntimi me ma mi nkada wo ba from 218 no wono ma me nkasa ada baby na ma erade rade na mo so ada mi si mi bedi fufuo ni nkatikonto na mo kofa dangerous stories say nini adazo rade abra wo sembeni from 2018 Kobi wo te wo ma me nkada baby wo papa ti ase wo papa efo ho ono so mfreda baby nada omo ye ton wo ma papa nana ya ton ni mo aw enti Rocky
Unim se waton ana wanton. Sompa 93.1. Uba no. Asembe no mka kire wo maame no papa ansa na papa ne de uba. Also the me go school. And si school di abra. You home me go school, you class 5. Oh. To buy school bi anim. No tua wo ka. Chamika. Aduane mu didie mu te sen. Yes, so dia banking kwa na edi. Ni mako. Banchi apesie. Mudi ni sen. Bi anopa na awia. Anopa. O mamu banchi apesie. No watwi moko. Na anwumre. Sompa 93.1. Bright Apia Child Rights International. Sawa pani to anu Ghana ha no ono asesai. Do any man say something about a woman right? Na ti mo be send di biem agesa de chie. Eno so banchi. O drop banchi kakaka bi o. Wa mama do banchi afuo. Na ne yere so ti hobi. Ne yire gyan no ko. Ne yire gya wade no ko. Enti nkola mo ho mo yesen. Aka ni baba ku. Ni Sompa nkola 93.1. mu ko school. Ena mo mu de na we on titwi. Debi. Kasama ne ono so ba da ben. Mo fra kwabra kase mame. No ne meka no na on translate my. Kase ne meka aigbe no na on translate mame. Be pese kase ne be di nkomo na on translate mame. Ewurade Nyankopon. Yenya ayi no. Solomon solo osi ene ne be kasa. Mo me enti sese no kobi ubekwa na se ubekwa ukroma na ubekwa school. Me ma bi da mi person Sompa ko me. 93.1. Upese ukohu maame 2018 tina yesemfiese ye rade na yesemfiese ni na umaame ya omfre Debi o. ono oni kwan bi obefre tika papa ni mom na eseja mo frɛ na ka no maame kasa na u by 5 years ni unu maame kasa da unu papa kasa da Debi. eya ne how Ya the police in a police station ni. Sompa 93. wako police station obro no bezo Kina say omo se de mo ma ni date so mfanye den on faming ko. na date ne nso Asu la no se onfa o se da be no do weko asu neska. enti ko bi chese wunya ska ka wo beko ti ese no wote he opamo mo sa no mote he Ya da fie ahomachi 1 na opami ni we ya da bonti sa tuntun we sa papa we na ji fie kakra. ti ese de mu ni nchen ho bi Sompa 93.1. ti mu pe na we nso so obeko ono so ba ho da ben ono kra de ase oyale ye de wa ye ye ne ko hospital Christ e be gina to ne e pa chom we si na no de yi mo hwe ma no na awoso e ya te esi ni so no so ye kwabra ka se mo fra ka se mame e na wona ne meka igbe no ko bi ye ne busa no Baba ma ke vare pana. busa se friend say elom san so wadi mfie say We fona na efu. 11 years. See la. kasa den why ka chen so on kasa den Ebe na fonu sesa. aso mfie say 11 years. bu onu so free kro be so busa no Ebe duka mecho. Kama tu Zofi. O se jonfi. Zofie eno so ofa he Zofi. O ehu. ho oba papa ne nchen busa no wanya sen Ebe ma ke ba fu gbore pana na ekmo. Ana 2. 2 years oba en busa no said ye mi busa no se papa ne be fa ne de asem no ka kire efo ne davi ansa no mo de ne ma na ba Ebe ma ke elefufu gbore nyaka fu aglo na fi klo ba. Ada fia baya tadi. Fia baya tadi. Nani to ma balu. Ni to ma ba. Ema dom. awra ho Ema sem dom sere. Ema dom.
me dɔm me va fa kpakple me no mo me va enyi ada ha me no mo ɔse ɔwɔ hɔ a ɔno ankasa ne pɛ sɛ ɔbɛba ne nkyɛn ɔba ne nkyɛn a ɔntumi ntɔ atadeɛ ne Sompa 93.1. hwan wɔ hɔ a na ɔwɔ yi ɔwɔ ne nkyɛn ne master nkyɛn ɛwɔ he Kenya si na ɔkɔfaa ne firi he na ɔde ne ba Kenya asɛm Volta region na ɔkɔɛ na ɛde asɛm na ɔka kyerɛ ne maame mu ansa na ɔde ne ba Kenya ase ɛna mpɛ sɛ ɔbusa no no kaase bi a ɔmo kaa sɛ ɔde ne bɛkɔ school anaa ɔde ne bɛsua adwuma ɛbɛma ka ba do bo akɔ school a lowɔ na sɔrɔ dɔ me ko ba gbe fo nya ɔyɛ ɔno so yɛ ale latrik yadeɛ wɔ ne so ɔhoro so Sompa bo 93.1. mai suku e me ma mai suku asima no enyi adomai ɔse wɔkɔ hɔ a ɔnkɔ school ɛduru Saturday a ɔbɛtumi akɔyɛ adwuma saa na papa no kɔka wɔ hɔ ɛna ɔmo de ɔno so baeɛ bisa ne sɛ ɔno de ɔno so wate ne maame nka ne maame awu oh Davi awu na ne papa nso ne papa nkwa na ɛwɔ hɔ yee awurawo sɛm bɛɛ na ɛwɔ ɔman a yɛte mu sei to abusa ne sɛ ɔno so baeɛ ɔne ne papa akasa da 2 years no ɔbɛma ka ba mekuli fofo mi fo no dabi ɔse dɛɛbi ɔne ne nkasa da dabi to ɔno so abusa ne sɛ ɔnya ɔbɛkɔ anaa shirika ko yonko vo ɔse ɔfrɛ no baako pɛ na ɔno so ɔnya ne kurom ɔbɛkɔ wobɛkɔ me ba tai o foi ma ba ka a fo season ba tai maga ba ɔse ne papa ka sɛ woyɛ nambra Volta region me master sɛ ɔnyɛ sika na ɛsɛ ɛka sɛ mo nkɔ a mo se me ma mo nkɔ mo te ha nso a ɔno so a ɔnhwɛ mo yie ɛdeɛ na ayɛ ne nan no ɔno sɛ me master na ɛyɛ no saa deɛ no ɔde deɛ yi ɔfa ne ti bɔ gate no ɔde wo ti bɔ gate sɛ mpie ɛda yɛ nyɛ ne ɔse mo mpie mfiri dan no mu monwɛ nkora ne n'ase ne o futurukuko ni mmeranteɛ no ɔmo n'ase a ɔmo de nam akurom ha no nyɛ sɛ ɔmo abɔda mo ɔmo yɛ nkwadaa yɛ maame ne yɛ papa no mo so anyinsɛn yɛn awo ɔmo sɛ nipa wɔhia ne ahokyerɛ nti kwabrane afiri Kenya ase aduru Volta region akɔgye nkɔlaa ne sɛ mede ɔmo bɛba Kumasi abɛkɔ school wɔn baayɛ a bɛyɛ kentenwin no adane bankyeweɛ no adane sɛ de yɛti bɔ duam momfrɛ Solomon amani mameɛ why momfrɛ Solo mame social welfare na me ne Solo ni nkɔmmɔ na miɛmu sa wo kwan a yɛbɛtumi de nkɔlaa afa so na yɛawerɛhosɛm na kyɛ sɛ nyɛ berɛ yi a nkura wɔn bɛtumi yɛwu o ɔmo nam na ɔmo deda abɔnten na ntontom we am na ɔmo baayɛ na ɔmo te Sompa yɛnim hɔ no berɛ yi deɛ ne so nipa no Ghana ha mo nɔɔso Ghana fo ntimi nyɛ deɛ berɛ yɛ yɛpasɛm sura sɛm te adeɛ no yɛbɛhu yɛntumi nka bɔɔso ɔno deɛ wayi n'anim wɔama nkora ne ngu aborɔfo na timi yɛ wei ai watu kwan pɛ ɔ traveling experience ntia mo ame ne Solo nkasa hello papa me ne ka say friend Mr. Solomon Kwaku Amani oye municipal director Department of Social Welfare and Community Development Techima municipal maseno no o wale me baba Christy eti masena me ne ka say Solo babe na ho te say radio asumdwe nkan ya din kola mienu bi abrɛ me wo me show so ba ko 11 years na ba ko am si 18 ni kra ya rewo sem because say de wabɔ adada no timi say didi bɔne aduane a wonya bi nie ene abrabɔ ni nti wobɛka so 14 om si papa bi na be form from Volta region so de omo be ko school no omo ba ya oni omo onwi nkente ba ko no so ba 2018 no one ne maame nkasa da wow ena ba ko no so ono de papa no kra abo na kaniti abodem kyese bra bi o area ho na asem ne ha no
as oye neighbor and what do ba according to nkra so ma ko police station ma police fo ahye say onfa nkra ne nko time na pa ho wo so oni sika wo de omo ko se nkra ne de da abonten wo ye social welfare na mo be na esi etu adaroma yo ahene ne me da wase ma me fa akwanya so na me ai solo ne da ho na ni mo fefe mase na muntie kwan ya ofa so onya me baba na wale 20 efie mienu ni na me hira ma wade so ti solo na ye mi kun besman na Christine so ye me god daughter no so na ye me bridesmaid say hono anu o mo keka ti 2 years pepepe so o mo so aware fefefe se so to ya masi solo yanko yo me da se na ti atiefo nyina me ma me adazwa ene masi say yehwe asem ya ye bobo here a typical case of child trafficking me pa chawane because me tie nkomo ni here papa no ekofa omu edi omu si omawofo nte and odi omu aba bedu and now there was an issue of deceit and that there be be mu say odi omu ba odi omu be ko school eti a typical case of child trafficking na exploitation so e kwaso ye hwe so odi ebi muti bubodiem de bia omu sorry abanchi na omu di the issue of malnutrition maltreatment e kwaso nyina exploitation into where a typical case of child trafficking aka wasanka police etu anamo na omoche papa no but I'm surprised say or say omo catcher no say on fa no nkoma na ofo so mo ko police station o ma she papa ni so on mo nko time na pa ho papa ni so niska say dan ya o mo dam so a wapam o ma yi o ma si abonten to o mo de abonten na bre ya fa wo aso de wo mu ni say papa na o de case no ba ho no ono no bo police for amane de me pacho ma mi musa kobi when na di kan de assembly call police station no yeah ankola ni ba ko so ono na di assembly call police station wow enti say akwada na di assembly call dia sesie na mo ma bemu no mesre say anka muntu ana mo na mo ma social welfare asonte na omunko police station enko make case say police for no efeli say ombeye dia was omo ya were provision in the Human Trafficking Act say police officer obe feli say ejuma ye dia hye nsa efa saade we hu no obeye no yammo senior police officer mane na basa na asotwe bia wo police officer no kra wase ye de ma no in the first place ye be di ka atwen aso aha na ye fa na sanso biomu a eye emofra no papa na ote omunchen no ono so asotwe wo ho police police ya were police in Krabata ba ko efe no anti-human trafficking unit was Ghana police ho omo adwuma ne so omo hwe child trafficking and human trafficking eso enti so omo bo mamane a omo be pursue case no court omo de papa no be court na se ebubo na ne the ban say mra no be hwe e ma compensation bia wo ho no wa dia compensate amofra no na no achi na am say mo kan bibi so say molestation any more treatment binum ekoko so say no so ye hwemu na adanse ye wo ho na ebubo no dia and also that asotwe ye wo ho no court edbema no say prison kra obeko e wo ho enti mesra we ma ye twetwan ho kra ye mo amane na omo enteki action solo misrawa ye no wi a number na efre wo no send kuma say social welfare pani bi a wonim ni bia no fa ne number ma ye na ye contact no na ye hunu kwan a ye de nkra ne be fa because wo mani mo ma ye malnourish utimi hu say ene ma nkoyie wo nkra na brabom ba ko ya wo yale latric ya wo huru so a wo wusu misro kra so wanhwe akobu ahwe akowu kra nti mesre pa immediately amommo aka bia Sompa we dia mesre nka bia before say be do social welfare kra no Moma mo staff ni be more anti-human trafficking unit. Ghana Police Service Regional Directorate no. Na anti-human trafficking unit no. Sa akwada na moka no. Abi je mesra mo ntu wan na moma isesi a. Anti-human trafficking unit no. Ese police wo eno wo police service im. Ai.
moko omo office na wo edum no Methodist sorry na chi ho side no edum Methodist achi yeah Methodist achi ho no ekwa prison so no police regional head office ho no wo human trafficking unit na ho no wo eti omoko na omo bom amane a na omo de nkwara na mom na immediately omo fa say police hospital kwa na de ombekwa because me hear picture na say eni enya kakra ansa na the social welfare was ye bia no so ye because see ano ye hwe ankwara no temporarily no ye gi omo efi papa ne nsemu a whilst a police pursue case no omo try no court no e was say ye peba bi di nkwara no susie ansa my am for omo nkomo omo awofo sesi a because police be here omo court normal testify about punishment ay the mom no solo ewie me da se bebre no wada age why meseme damase we Solomon kwakwa mani oye panipa enso e Department of Social Welfare Blue East Crotam Techiman eho ene wo awira wo sem Ghana fo bi maame fo ne papa fo binom wo ba de amane ntira wo nchen yo se banche ho kura na wo hwia ene wo ba ne ntira no wo nwi bi na wo nyame mama onwi banche wira da enfie na yo enfie num ni wo ba tan hu wo ba da akoda ne maame nkasa da ya gye no ohianti obi abegina obi anim se opene ba na kotena ne ye de na ma no obi abegina obi anim se opa akola na kotena ne ye de na ma no ye nkonkohye ba bi akola ne ko ye se na titena mu tesen enkoda hu na ma ne e wo Ghana hwede enkola anim aye awire ho abonkola ito se tam Kobi papa no wo baaye no adwuma mo ye no ya wotua woka monwene ana wakoton ana mo ana mokoton monwe a okoto a na onyeska na okofuta kodi asa na asada oye adwuma na onyeska na no de kovota no akodi esan na waba no masa ay foforo oni yere oni girl ofa we a na we agyan no ofa we a na we agyan sa na oni wo free kro ba ko vota na yede no behu maame a wo so de wo beba ha nipa no oni wo free kro ba ko yeden no behu maame so de wo beba kumase oni na en wo se sankola se nkola san na aka ofie ho aka ni baba ko na mo a woni mo ye adwuma no so mo akasen asa mo na mo dwane mabre free me my nyami be hira wo nyami be hira wo ala obe hira wo na dabi amane susum na so wawu kra no ye be obeje wa kogina to federals because ade we no ebi before ye ntanye na watu kwan dantia watu kwan ti unim se de abrabote oyima se wa okay igbeni bi ni jaji mo jade ere mo fanto am so ai afika le suka bi bagia mo chuzo kwa blanya no abotro ya electric you go do no li alo oku 1000 lia woli because of akumasia alo mko footage amakai so vai alo amakai va so le gama va kumasia ni pa master anko Felix enko ni Felix ya enko ni Felix master wa ankole ejesi master wa anko alo anko Felix le akumanyani Felix kumanyani kumasi Afrika emile ti ka se ni bi na ni ji aji Afrika emile kumasi gia Afrika emile ejesi gama alo mojeshi gama mojeshi olo eva kumasi jijia apamo veya e na school alo my school nka wole le kumasi gia madam achaba atari amaka no nya kuwa
yo va le kwama okay yo va le kwama la yo le pom mi ad gama okay le mi ad gama yo e gama ye mi wo twa okay yo va ye master wa va okay Abraham ni wi a ube wi a no abusan se ntobe ko nkuro mo okay yare e ma pe e dia case ni esu e ma pe le po master Felix le twa gomo gama le mi ad dia ka ma je shiolo she sra ho sre ka ani e hunu wo fa amadi gbenu ba atare ntus ma ka joina avolo do sronta amajim ima ba yo magwano abusa for the work nyina ne se kwabena ba ko nso no so ye bia ba bia me ne na din komo me abusa no se ye friend sen na wo boni din na wo se ne maame Ephraim mo no wo ku alo eto wo ku no no ni ku no ne maame ewu na ne maame wu ye no omo wo mu krom ho ombe ye yie no na master no master Felix no e ba yie ni bi nti yie na se omo te ho omo din komo no na obi ka che ne se ohun rocky na wo kon o kumase na wo ye ntoma adwuma to so wo pe wo be ni na ye adwuma ho na nkomo na hyase nyina no ye nam so man be pie kumase afi no so oba kumase onya 2 years onkoda usane se didie mu ne niam mu tesen esrole ma shawashia o me ku na kulu ha yankojo na kulu ha yankojo okay amaka dala ndudu nam alo de me plena ndudu alo o me ku anyemi dan ndudu so gboko ka ho ndudu nyashi masa astro awo intonto masa antoa no vorilo enina like iditem yang like enya hojigwali sia hojigwali ne sande ma mi gba mo honko no da nko agba to mi ga mchina do me yi nkuna china do mi nkuna ma bla mo china do mi nkuna o se so mun ne master ne yere ne ye aduane no ye ma wo mu ada o mbe ye aduane kure dɔɔso anko menya bi adie no na master no afa aduane ne nyina afiri wo munya bi ni ebi wo mutimi da kom ma de achi abra wo munidi abra wo munidi abra bi san senti obekɔ onya kwa na le kpɔ wodoga le dewo yi walo amara ku oso nya ska obekɔ ni nuanu yesen no vi le kala shiwo no vi la shiwa oni neni emi nyu ana wa jineni sem na ku amaton nyon vi le kaka ple nchuji en alors onum ni nuanu aton o adwena sei aton emi nyu o aton ni maame ma ne yako nya ne papa ebi ai fofo ne de se wa be buru ho ha e wonyu sisia alo ni fonyo rafa fon sisi to ka ple o mo ule neni wa mo va nyo wa lo nso aw nyangu da ka ple nchu o mo aton to neni emi nyu aton o aton o ma aton o so mo ye 5 e ma me ma ne ye 5 na mpanifo no de omo kuro mu honom no ya kola na behuna ma ne saa kwabena wo fa ba ku nsuni sa ono so va no anyi enko woni hello doche kotana mo no doche lom inu anyi la ajipam tobi va no anyi le fond tobi enko wole kobi no vi wenya njama va ma le fi apia hanva afika le suka va commencer gya kodu le jeshi gama le joseph el africa le peke watu kavia yigama le kdb tografia ifma ele tu kjb kavia yigama amaka bro so va commencer gya Felix ya Felix Kroyala e doka ye Felix wona kente doa e woni alo ejujo aka o e gba won de la school yi ka fele va commencer gya e kalegia church le va commencer gya e gba school ya me yo le va commencer jijia
so for my was say your friend kwabi ngon de teaching point o keka o na master Felix na na den ba kuro ya yes asem na we ne kan pepepe ti kwabena we de abusua ye nyina mfi ahonyim na fiti kira na de kye ekọ no ye hu de beye ti ko na le po bodoga le kan bi lati mi ayi allo baba didi nya ka mata igolo mo ha didi ti no bi na le asho en no lia yele the tow halia no vi wole gama onyu nani omanna ama topo ni nchi wonyu amana allo ewe pele nchi enya amaton ono so mo ye 5 you mpanifo no so wo ho enti kwabi me pese wase o kan o fana asem atwato kire wiase voter range obi o hwew de hawo no ka na ye ma o mo mfre why kasa fifia nyomwa ba bia benale enya ike hia wa ble kan ukrom kasa kan shia mo nesi why ble kan ukrom kasa na kan twi kan kasa ble bia me di ma joyi no ne gbo mo no nya gbo didi mo ka no vi no klito nya po to me di ma yi gbo oso hu ne ma me ni nua mo ache enu an wa kasa nti opeso osan ko mo na ohu mo ache ohu ni nua no mo ache to opeso osan ko mo na chi yo ne ha wunyina no background no ko school oba enso a me ko school ko enso a kenti adwuma na yede ne ye enso a ne ma hedan ko yi yo bra kwa breda ase bra no de on by the wasu so bla betranse wasu sa awreho free mind betranse na Ghana for na wase na kwa brama ne transe free nyamishra wo bra isra au planning to me entrance so no su sen crofom egurade mon fanto bra so wo su e abra hosem Mr. Freeman su sa hey 0551